na yɛde wa bepie mu ɛwɔ Asane manso across so mansino emu kurotuo baako edi akotene ɛyɛ Akyem Asane na abusuafo ne nyina ne sɛ yenim sɛ ball bɔ yɛ adeɛ baako a ɛde nkabom ɛba ɛnɛ mmabunu sɛ unim ball bɔ a ɛde sika do so puo ɛde ba nti ɛkɔba sɛ ɔpanyini bi tu ne ho si wɔ sɛ ɔbɛboa ama agudi ɛyɛ ball bɔ akɔso a ɛyɛ ana mpempi no yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi nso ayɛ afam deɛ no watumi ayɛ ama na wiem die ne nyina ne sɛ Akyem Asane member of parliament onimonyamfo George Kwame Abuagye Oluwa ɛhyɛ wɔn mo bɔ sɛ ɔbɛhwɛ sɛ obesi agoprama de ama wɔn mo mekyerɛ beaeɛ wɔn betumi nso adi agorɔ astrotef yi bi ampa wabere yɛbɛkɔ abatuo mu 2024 wɔhwɛ yɛ ma wɔn firi dwumadie no ase ɛne ɛsɛm no kɛse wɔhwɛ a yɛsisi pillars ɛwɔ beaeɛ a wɔhwɛ anim sɛ obetumi adi dwumadie no wɔsisi pillars a wɔde aboɔ chippings yi bi ɛde agu so akasɛ wɔde ɛyɛ green carpet ni bi ɛbɛsɛ soɔ na kyerɛ sɛ ɛyɛ astrotef a yɛpɛ no yɛtumi nso anya arɛwosɛm no sɛ yɛto aba awie yɛ 2024 no bɛsi saa blam no kɛse yi project no aka na project no ɛka yɛn nso so no abusuafoɔ wei ne ɛhaw a ɛsie erosion ɛna atake place ne nyinaa ne sɛ nsuo tɔ a na ahyɛaseɛ ɛwohoro ɛyɛ asase na yɛ funtam sɛ yɛde ɛba bɛyɛ agoprama no ɛyɛ edwirigu wo a wɔn ato nyinaa no nsuo no abu ne nyinaa de agu a pillars yɛ wɔsisi nyinaa abu agu so this is the current state of ɛyɛ Akyem Asane astrotef project a ɛkɔ so ɛyɛ arɛhosɛm bebree na kromafoɔ no kyerɛ mu sɛ wɔn ne member of parliament onimonyamfoɔ Kwame Abuagye ne tiri yeye wɔsa kɔmrahyɛ bedwam deɛ wɔn ne nakasa srɛ na sɛ wɔnhwɛ na nka dwumadie yi enwie mu die nanso so wɔn abɔna no ɛyɛ adeɛ sɛ mmoa bia ntimi ɛmma so yɛbusa sɛ akɔba ne sɛ yɛasisi anso MPP aban ne wɔn bi mu yi honorable what next mmoa no bɛfiri himfa na aba yenim saa nkwankwa betimi abam na wɔn nso aba abɛboa na dwumadi atimi awie mu edi a ne nyina ne sɛ adehyɛdeɛ ɛne yɛde to adehyɛ no mu enso so anim sɛ obi bi obetimi abɛboa ma project yi awie pɛyɔ no obetimi ne MP no adi anketangudi a enka bɛboa sanse we yɛ big investment ɛno so bɛboa ma mabu no nso so ehunu wɔn mo ɛda akyi Ghana yɛn nyina epɛ ne yie yɛbɛkɔ na afei no deɛ bepie firi mu aba akyire bia no yɛde emu nso so update no ɛde abrɛw sɛ adwuma no sɛ aboro mo so a yɛsrɛ mo mobra bɛka nkyerɛ yɛn sɛ montumi nyɛ adwuma no na yɛfa yɛ ahoɔden ɛne yɛ adwen na yɛfa yɛ adwuma na yɛ part na yɛnyɛ baabi a yɛbɛbɔ nti yɛsrɛ sɛ montumi nyɛ a especially Honorable Oluwa wode wano aka asam astrotef wa up to now wontumi nyɛ nti yɛsrɛ yɛanyɛ mpanimfoɔ bi aba a ɔmbɛtumi aboa yɛn adwuma no sɛ motumi nyɛ a yɛsrɛ mo mogye mu samfiri so yɛde ma ase Machenko yɛyɛ me sɛ yɛaba Asane Methodist Park a Benzongo obiara nim sɛ Asane yɛ park yɛ mmienu pɛ baako wɔ Roman school hɔ ɛna baako nso wɔ Methodist school ɛna yɛkɔ Roman so a ɔhɔ na nkurɔfoɔ yɛbɔbɔ so nanso yɛ honorable ɛde clinic bi ɛde bɛsi hɔ mmobu no ka saa nanso because of their self interest nti no wɔn amfi nti no yɛka park baako ɛwɔ ha ɛno nso na nkwadaa no yɛdi agorɔ wɔ so nanso yɛ honorable Oluwa ɛba sɛ ɔbɛyɛ park astrotef amen yɛbɔbɔ wɔ no yɛka kyerɛ sɛ sɛ ɔbɛyɛ deɛ a yɛnyɛ no natural ground ɛmfa nanso because of wɔn self interest nti no ɔsɛ astrotef no ɔbɛyɛ yɛmpa aba ɛna sɛ okay yɛ ɔman sika sɛ ɔbɛyɛ deɛ a yɛde yɛhwɛ yɛka 2 months sɛ yɛbɛto aba ɛna ɔde yɛhu sɛ ɔde machines ɛde bɛsi park wei so na ɔmo gyi ɛka 1 month no hwee ɛna ɔmo kɔɛ ɔmo ansa mba ɔmo yɛnim nea asi up to date obiara no a waba ha nti wohwɛ a adwuma a ɔmo tumi bɛyɛ wɔ ha no nti sɛ nkwadaa a ɔmo wɔ Asane ɔmo nyɛ baabi a ɔmo bɛsi akan nti ɛpamutɔw sɛ mo a ɔmo a ɔmo bɛboa yɛn a
momfa saa nkrai mfa because yenim sɛ first no yɛpɛ ɔmo ni bɔ a ɛwɔ yɛmɛntɛm ha asane ɛna edi kan na sesei nkɔla anya beebi a ɔbɛyɛ training wo man a ɔmo de clinic ɛde abɛsi hɔ ɛna Methodist Park nso a yɛdi agorɔ nkakra no yɛ honorable Oluwa nso abɛsɛ yɛ park no ama yɛn because of ɔman adwumanti yɛntumi nka hwee nti yɛbɛfa saa akwanya wei ɛde ama ɔmo a ɔmo ka bi a ɛwɔ mu sɛ ɔmo nya ɔmo a ɔmo bɛtumi ayɛ edwuma yɛ ama yɛn yɛpɛ ɔmo kyɛw yɛsrɛ ɔmo pɛ ɔmo kyɛw ɔmo bɛboa yɛn because yɛka hwee a ɛnyɛ yie ɛna asanafoɔ mpanyinfoɔ a ɔmo nso mo ha no yɛpɛ ɔmo kyɛw mondwen mmɔbɔ yi mu ɛmfa ma yɛn nti no nokorɛ deɛ yɛka sɛ ɛni gye a na yɛtwa mo nto because wohyɛ a since October ɔmo de ane abɛgu park no sɛ ɔmo yɛ tɛfa no yɛnya ho ɔmo bi ɔmo asɛ park no anso ana wohyɛ a asane nyinaa yɛ park baako a aka no yɛbɔ Christmas gala yɛbɔ Sanla games ɛsɛ Christmas aba yɛantumi ambɛdi ani wa Sanla nso eba ato yɛ adwendwen ni baabi a yɛbɛdi agorɔ deɛ MP ne deɛ yɛka sɛ deɛ wabɛyɛ no yɛni agye a yɛtwa mo nto yɛni ngye koraa because wasɛ park ɛna wohyɛ a ɛsɛ nkwalaa no bebree wɔn sɛ wɔn asi kampropo no aha na mpanimfoɔ no koraa tumi bɛpam wɔn because ɛsɛ no akɔyɛ wei mpanimfoɔ nya baabi mbɔbɔ nkwalaa nso nya baabi mbɔbɔ ti ntɔkwa saa ebia nso yɛba a complain yɛnte hwee bɛyɛ 7 months ni yɛntumi mbɛbɔbɔ asane nso yɛni park bi a ti yɛde yɛni ngye yɛmɛtumi aka ho yɛni ngye nso koraa yɛnhu ne biom yɛnte hwee ɛno ara ne sɛ daa no wabɛsɛ park no ɛsan invite yɛ sɛ yɛmbɛbɔ ne gala Easter gala wohyɛ a common sense match make sense yɛde yɛni ngye paa yɛni ngye nti mobɛtumi ayɛ biribi aboa yɛn na akɔto ɔmo sɛ boys na ɔmo di agorɔ a no yɛ ɔmo ani ngye deɛ a sɛ mo nso motumi tu wɔn anamɔ na moboa yɛn park no deɛ ɔsɛe ɛna turf bi ɛnim sɛ turf bi ɔyɛ deɛ ɛsɛ mu sɛ nneɛma bi kɔ so but up to now ɛmu sɛ turf no deɛ yɛn nom na ɛbɔ bɔɔl wɔ so ɛnso aka ama yɛn nso yɛbɛdi agorɔ wɔ so na yɛn nyinaa ntɔkwa na yɛko ɛyɛ asanema nyinaa ntɔkwa na yɛn nyinaa yɛko nti wɔabɛhu video yi a yɛyɛ a ɛnyɛ yɛn ntɔkwa na yɛko ɛyɛ asanema nyinaa nti mo nyinaa yɛn sɔre gyina na yɛn nkɔhu yɛ honorable Oluwa na yɛnhwɛ sɛ yɛ park no deɛ na ɔyɛ afa ho siesie ne hu deɛ ɛkɔ ɛnyɛ saa deɛ a ale ɛnyɛ easy obiara ne talent a ɔde no obi deɛ ne bɔɔbɔ obi deɛ ne nneɛma bebree ebi ɛyɛ sɛ na break obiara deɛ nso deɛ yɛyɛ deɛ yɛntumi nka hwee na sɛ ɔkɛ sɛ mpanimfoɔ no yɛ deɛ momboa na park no deɛ wɔntumi yɛ park no deɛ man no biara nti asɛm a ma wɔka no